Solomon Owusu ɛyɛ communication director for Alan Kojo Kyerematen's United Party. Na nsɛn nso Prempeh College 1997 group no nso na ɛwɔ sɛ mekɔ bi. Agya me deɛ me senior ne wɔ mu yɛn yɛ 2004, but deɛ na aba na ɛwɔ sɛ yɛba. Ɔma yɛ adeɛ kamakama bi ɛde ahyɛ Prempeh College foɔ animuonyam, asi teachers bungalow ama mu fɛfɛɛfɛ ɛwɔ Prempeh College. Sɛ neɛ ɛka sɛ kakra ba wo nsɛm a, na nso asupporte wo ama meta kɔ school pa, because school bi wɔ hɔ akɔ a wokora ne yɛbɛgye wo hɔ sika. But 1997 group of Prempeh College, Nyankopɔn nkyerɛ mo seniors. Yɛbɛsɛ aba abɛhyira mo ankasa, mɛba aba abɛyɛ special documentary. But Senior Solomon Owusu ɛwɔ ha. Senior, good morning. Ah, good morning, senior. Ma memfa akwanya yi so mmɔ aba so. Yɛbɔ abodini doctor yi, menya nya kwan nkyia. Wayɛ adeɛ, ɛnyɛ nipa nyinaa adwuma yɛ na wokɔ ma ne wɔ dadesua, ɛnyɛ easy o. That's a senior. Senior, wayɛ adeɛ. I mean, that is the mark of a Prempeh College boy. Nti ɛnyɛ adeɛ a ɛhɛ nwanwa, but na ɔsɔ ɔyɛ. Thank you, senior. Baabi a wofiri no, saa na ɔsɔ ɔyɛ no. Thank you, senior. Yɛbɔ aba so. Esuban ne nimdeɛ. Character and integrity. Na yɛmmɔ yɛnkyɛ kurowura Otumfoɔ ne Asanteman nyinaa. Ansa deɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ no, video a wɔde too so no, you see, yɛ a na nkɔfoɔ ɛretreat asogyafoɔ differently a, ɛyɛ a na mmɛyɛ mmoawa. Sogyani wɔkura deɛ sɛ ɔnhyɛ sogya atadeɛ, na nka ɔhyɛ sogya atadeɛ kora mpo a, yɛne ne yɛne temammufoɔ ɛne yɛde yɛ sika ɛkɔtua wɔn ka, ɛtɔ atadeɛ hyɛ wɔn, de etuo ma wɔn, nti wɔn mmoro mmara bi aso. Wakɔtɔ aduro de akɔ fie sɛ aduro no kora na yɛde ma wɔn, ɛno ano wasa de aba kora yɛ another question. Na wo baayɛ a, wo deɛ wode mmara hyɛ wo nsam na wo bobɔ sotorɔ. What are we talking about? Na ɔto bosom yɛakye no anaasɛ yɛnkye no? Saa ne atete. Na mimi ne lady na deɛ Sadiq mehu sɛ Sadiq nso de biribi ato hɔ. Sadiq, I have no reason to doubt his credibility. Ɔse the lady assaulted by the military officer at the pharmacy is the daughter of the former provost marshal of the military police. The provost is essentially a senior military officer responsible for law enforcement, discipline, and security within the armed forces. He coordinates and oversees all investigations into crimes involving military personnel. Absolutely. Nti wei no ɛyɛ sɛ wode ɛyi counterfeit akoto cocaine no, ɛfɛ kora kɛkɛ. But beyond that, sɛ military hwɛ mu, ɔmo nhwehwɛ mu no, lady na yɛboo no, ɔso ɔno ankasa esiw aberanteɛ no, ɔreport no ma the nearest police station, because ɔyɛ civilian, ɔnyɛ military. Nti wode military no mo yɛ mo nneɛma no, me as nipa a yɛbaa hɔ a menyɛ wo hwee, wobɛboo me no, ɛwɔ sɛ me take you on. Pharmacy na unlawful entry and then wokɔ yɛkɔdi atutu asɛm no, ɔna ne aberanteɛ no a na ɔtoɔ no, they must take him on. Ɛwɔ sɛ saa nkurɔfoɔ yɛ gyeli gyeli ɔmo bebree na ɔmo firi system no na gyimie no ɛyɛ adɔɔso na fa ne sɛ nkokutatuo ɛn ana ɔde wura hɔ. Wei yɛma no tuo no de si kurom a, nyɛ nipa na ɔkɔ akoko ɔmo. Ɔho yɛde bia yɛka sɛ many are mad but few are naked a, monte ase. Aberanteɛ wei akɔ akɔto aba. Meanwhile, Article 42 ɛka kyerɛ sɛ yɛn register nkurɔfoɔ a ɔmo sound mind. Wei ɛde abapapa na ɔkɔtoyɛ, wakɔtɔ aduro 65 cedi a wɔmpene so, ɛyɛ ntɔkwa. Wei ɛyɛ ntɔkwa. Ɛno nti yɛmmɔ mmɔden na me mekɔ follow. Mefiri ha meduru Nkran, mekɔ akɔ follow saa nsɛm bi wɔ bi sɛ ne hia me sɛ ɛdeɛ na ato no na yɛambɛyɛ no kɛta so muamua so ɛnum hɔ na magda hɔ na ɔmo kɔbubu dan bi. Yɛhu sɛ asogyafoɔ bi kɔboro nkɔfoɔ by heart, yɛnte ho hwee, kyɛ sɛ ɔmo deɛ ɔmo boro nkɔfoɔ a na ɔmo akɔ firi ba. Sogyani woyi ɔtaadeɛ na woyi wo civilian, wobɛto yɛ tan hɔ nom a, womfa no cheap o. Before you became a military person, you were a civilian. Sɛbi, civilians no yɛnyɛ mmoa na mo yɛhyɛ mo ataadeɛ ketewa bi na mo kɔyɛ training baako mmienu bi a, mo sɛ yɛnya mo ne adwuma. Nobody, no way. The might of the people no ɛyɛ stronger than the military. Ɛno ti nana, yɛmfa nsi hɔ na yɛnhwɛ sɛ ɔmo ba yɛbɛdi akyi ama ɔmo akyi no. Ɔmo nkyɛn no deɛ a, ɔmo bɛkyi no na ɔmo ayi no di. Me, I will make sure sɛ me mekɔdi akyire a, nsɛm bi sɛ deɛ ehia me paa, mekɔ akɔdi akyire. Megye ma mehyɛ asɛm firi ha. Menim sɛ nansɛn na mo establish mo deɛ final ne yɛ movement. Sɛ ɛyɛ party. Adɛn, mo bu afu ko ara sɛn ko ara? NPP wɔ hɔ, anka nkɔfoɔ koraa ɛka sɛ nka Alan to ne bo ase a, anka wei deɛ nka ɛyɛ smooth win ɛma no, but ɔno nko ara ne tirim yɛ ne dɛ asɛ yɛmfa position ne ma no, obiara pere no baby cry baby, nti anam de ate nan pɛ. Adɛn? Nana, yɛ ana mɛti saa nsɛm no bi a yɛde bi yɛ sereɛ. Yes, yɛbu deɛ afu, yɛbu afu no sɛ ɔman no nkɔ yie. Yɛ botaeɛ nyinaa ne sɛ korɔno a adokoro ɔman no, ɔman no a yɛ akwan nyɛ, yɛ nsuo nyɛ, yɛ sukuu nyɛ no, ɛhyɛ yɛ abufuo. Deɛ ɛfiri sɛ yɛwɔ nneɛma a ɔwɔ sɛ ɔman no yɛtumi de develop. Ɛno nti sɛ woka sɛ yɛbu afu a, ne yɛbu afu amammuo tantan a for the last since independence yɛnya a ɛnɛ ɛde aba bɛwie bɛwie. Ɛno nti no yɛne ɔmo any problem. But the truth of the matter ne sɛ NPP deɛ, yɛ a ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛka ɔmo asɛm pii, ɛsiane sɛ yɛfiri mu na yɛfiri mu no, ɔmo nso ahu yɛ impact. Ɔmo ahu sɛ awampam gye ni yɛne ana ne yɛwɔ mu a yɛkurakura party no kakrakra. Yɛfiri mu na ɛyɛ expose no na wo party asisi a wawo national chairman wapɛtu ayare sɛ ɔnyɛ bio. Ɛnyɛ nwanwa, wapɛtu ayare o. Obiara ntumi nkyerɛ yɛ sɛ 17 yɛagyina to hospital agyina, ɔntumi nyɛ adwuma. Doctor aprescribe sɛ ɔkasa a ɔbɛwu, n'adwene no nyɛ adwuma. Wɔtoa all of a sudden, abusuafoɔ na twerɛ krataa bae, ɔso ɔnyɛ adwuma bio. Second, first vice Bute, yɛma ne nkɔ meeting. Wobɛhu no meeting a meeting a yɛafrɛ, yɛfrɛ no sɛ nnipa nyina ba ne yɛhyɛ no ama no abɛtwa CEO hɔ, yɛse Bute na ɛyɛ yi, wɔnka ho. And it is the person that is leading the party nankasa no, yɛfrɛ no Osman aka Buga. Teacher Buga na NPP for chairman. That is the reality of the day. Ɛna wei yɛ di piaga. Si deɛ wowu nyini yi na sei na na NPP na kɔnɔ te a ɛga Ghanafoɔ no so. Na ɛdɛ na ɛsesan? Ɛfiri sɛ wɔn kɔnya wɔ bi a kanka bi a yɛfrɛ no Nana Akufo-Addo. Ɔmpɛ divergent opinion, ɔmpɛ consensus building sɛ wobɛkyerɛ w'adwene mu adu a ebi ti ne deɛ no, wɔmpɛ. Ana wɔhuu sɛ wobɛtumi asɔsidi a mempia wɔn mu ade biara, wɔn de divergent opinion ba, adwene mu adu a ebɛtumi asakra ba, na memfa zombifoɔ no. Ana wɔyii wɔn mu nyinaa kakrakra, wɔde enticement o mɛma opposition sei, ɛna ɔmo a wɔn mu a ɔmo ho akɔnɔ ne eyi na efiri mu, ɛna ɔmo a yɛsa masa yɛnkɔ ne ɔmo di akyire, ɔmo bɛdi akyire, ɛna ɛde ɔmo aba abɛduru sei. Ɛna nti wohwɛ party no a, of the 16 regions no, half of them ɔmo kuta functional illiterates as regional chairman. I can give you the name, but the truth of the matter is that ɔmo party no, yɛn yɛfiri mu nti no, ɔmo bɛka kyerɛ sɛ yɛde ɔyawo a mitumi sere saa sɛ ɔyawo bɛɛ na yɛn yɛyawo nyinaa sɛ Ghana must develop. Ɛno nkoa ne yɛ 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 haw. Apart from that, party deɛ, yɛ constitution yɛkyerɛ sɛ kuo freedom of association ɔpa na adwo. Ɛnɛ mɛtumi asa akɔ sɛ makɔ back to the NPP, obi anyɛ me hwee, mɛsɛ tumi afirim the same day, ɛyɛ me pɛ. Senior, maame mbusa o. I understand sɛ saa berɛ no a before sɛ yɛwura Alan yɛɛ n'adwen sɛ ɔte ne ho no, yɛnya nteteɛ sɛ President Nana Akufo-Addo, ex-president, ɛka biribi sɛ over his dead body na ɔbɛyɛ president. Oh yes, ɔka no several. Ɛno deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɔno no sɛ n'adwenem no, Alan ma ne bɔɔ ka ɔwɔ the primaries mu nti ɔno ɔbɛkyerɛ no biribi, especially 2014 na Alan contest no na ofi sɛ ɔsɔ kɔ on the post. How can you think like that na the party ɛwɔ papa deɛ anaa ho wo na ate? In fact, sɛ ne yɛ ka NPP ne yie a, woka 79, ɔno ɔne ne bra ɛne ɔfa Paoli te wɔn ho ɛna maa lima ba nti wokura deɛ original ɛyi PP ne UP ne kura no, wote wɔn ho firi ho. Ɛna yɛ ba NPP mu no 1992 no, na wɔn fa ho nka ɔnyɛ founding member, na wo founding member ɛyi wo a wonyɛ founding member no, wo bɛ abɛka akyerɛ obi a ɔyɛ founding member sɛ over your dead body. But that is by the by. Yɛgya wɔn ɛnɛ ansa na yɛkɔ election 2024, Alan ka kyerɛ wiase nyinaa sɛ NPP was a declining party. Wɔn bɛ di n'atɛm a ɛnɛ deɛ ni yɛhu. But no mo expect sɛ nka mo nso nka ɛnyɛ biara mo ne third force na mo results no nso amfa. Ɛno ni asɛm a bitumi sere saa. Hwɛ, in the coming days, Nana, yɛba abɛyɛ press conference bi wɔ kurom a yɛde the true state of election 2024 ba abɛto dwa. Baabi bebree a, look, baabi a Boabia Samoa ɔne ne yere ɛne ne mma fo, ɔmo nyinaa kɔto ma Ala no, ɔnyɛ sɛ ɔmo ankɔto o, ɔmo kɔ ya ne ama ɔno tu because ɔmo nim sɛ ɔne ne yere deɛ, wɔahwɛ ɛbɛte afa so ne ama no. Papa bi firi London ba, ɔkɔ Cape Coast South ɛkɔto aba ma Alan. Ɛno tí o ṣe de twa flight baa yi o, ɔkɔto wia polling station wɔ ne ama ne zero. Na owurɛ fi sɛ yɛkɔto aba, wontumi ka kyerɛ sɛ yɛkɔto aba no, Alan deɛ ɔmbɛto ama no de no, but yɛnkan ma no. Owurɛ fi, he's on tape. Wura fi sɛ yɛkɔto aba sɛ ɔkyɛ na bɛdi sɛ ɛbɛdi 10, ɔbɛbi 10 Alan nti ɔm de ɔmo ahoɔden nyinaa yɛnkyinkyim na NPP foɔ yi ɛkɔsi sɛ yɛngu owura Alan Kyerematen anim ase. Na nka yɛwie election no a, 2024 no a, na ɔde awerɛhoɔ awerɛhoɔ a na wafiri mu. Na onim sɛ yɛde ne saa soul no ɛkuta no, ɛyɛ more determined than any party in this country. We are very focused. Wobɛnya one or two people a ɔmo no akoma no suadeɛ, timorous souls, ɛyɛ normal. Ɛno nti no, obi kɔ hunahuna anaasɛ ɔdaadaa ɔmo kakra bi with ɛɛ ɛɛ sika ketewa bi a, na ɔmo atwe ɔmo akɔ. But majority, vast majority of the people that moved with Alan from the movement, from the NPP to the movement ɛne abɛ UP no, yɛyɛ more than a determined soul. Ɛno nti, ɛno deɛ ɛnka yɛ koraa. Yɛwie ayɛ election 2024, 95% of the polling stations across the country, yɛama Alan agent ankɔ wankɔhwɛ so. Yɛma ɔma accreditation, ɔmo duru sɛ ɔmo nwuram na ɛduru wo so nkoa nipa yɛ ɛyi yɛ yellow walk koraa, yɛbɛyɛ koraa na nipa no yɛ sɛ na ɔsɛ Alan yɛ 31,000 across the country, na ɔno ankasa n'abusuafoɔ wɔ Ghana yɛ sɛ Kyerematen family no is one of the biggest family. Mímí no m'abusuafoɔ yɛ sɛ yɛto aba maa yi, ɛnso ɔmo efi sɛ ɔmo create that impression. Ɛnyɛ saa na teɛ, na ɛno nti na yɛkɔ movement no, na the original intent no sɛ yɛbɛte political party, but na mmerɛ na aka mi akɔ akɔto election 2024 no na esua nti yɛka sɛ ana aban nso ɔte soɔ nka wɔn bɛkyinkyim ama certificate no koraa no yɛnya. Ɛno nti ɛma no kɔ as an independent candidate. Ɛnti ɛno deɛ mmɛmu wɔ. In any case, election 2028 no, yɛn nyinaa yɛ start from point zero, anaasɛ yɛbɛka kyerɛ obi sɛ wo deɛ, election 2024 no wonya 6 million nti no, ɛno no yɛde egu hɔ ama wo 2028 ɛhɔ na wo start deɛ. Ɛne start from that, yɛn nyinaa kɔ start from point zero. Na wohwɛ deɛ ɛrekokɔ so yi a, na kyerɛ sɛ Ghanafoɔ no, ɔmu hia that credibility, that leader okuta credibility a wɔde bɛ move forward. Enti yɛdeɛ yɛyɛ at peace with ourselves. Ɛno nti na yɛde party aba a ɛde structures nyinaa ɛsisi akwan mu a yɛrekɔ yɛnim. From next year going no, wodeɛ ɛbɛyɛ wakɔnɔ ɛwɔ kurom a United Party. United Party. So nkurɔfoɔ susu sɛ ɛnɛ baabi a yɛto aba no, Gen Z foɔ ne dɔɔso. Mmabunu ne dɔɔso. Alan nso ɔnyɛ Gen Z. Nti connection ne deɛ wɔ he? 'Cause wɔn a wɔn nim Alan anim, Akufo-Addo no, wɔn feedi. Gen Z foɔ no, wɔn nim the current ones yi a. Nti how are you bridging that gap? You see, there is a difference between sɛ ɔmu nim wɔn na ɔmo yɛ ɔmo apɛdeɛ. First of all, obi a ɔbɛ contest election 2028 bi a ɔnyɛ Gen Z. Wait, oh, yeah, look, mete adeɛ bi, 2024 elections, mesrɛ saa flag bearer of NPP wɔ sɛ o, ɔno yɛ bɛbunu, nam sɛ bɛbunu ne hwan? Wadi 60 years, ɔso yɛ bɛbunu. Kurom a menim sɛ wodi 60 years a, woyɛ youthful. Mo nyinaa mo anyinyini deɛ, mmɛbunu no nyinaa pɛ ne sɛ obi a yɛka kyerɛ obi sɛ burn the midnight candle, yɛwɔ primary college, nyɛ saa na ɔmo ka kyerɛ. Yɛrɛ wo no sua ade ne kɔ university, wowie a wobɛnya adwuma pa. Aberanteɛ a ababaawa wie university, watena fie 4 years, ɔni adwumayɛ, ɔda so depend on aberewa sɛ ɔbɛdidi. Ɔno no deɛ ɔretwɛn ara ne sɛ hwan na ɛba bɛbɛ ma adwuma. He or she does not care about whether minimu anaasɛ minimu mɛtumi animu in a positive light or in a bad light. Minim Owura Mahama, minim ne sɛ bi a ɔno nam me TV so, but ma deɛ mepɛ firi ne hɔ no, ɔnyɛ ma me. Hwɛ, n'ano a yɛ mu bie military ɛyi sɛ forms yi, metumi kɔ hu ababaawa bi pɔ so ɔpɛ sɛ ɔkɔ military. Wotumi sɛ tuo koraa no, ɔka ne nsa mmienu bɔ mu a, ɔntumi nfa, but ɔso wakɔtɔ form pɛ sɛ owura mu adɛ yɛ adwuma ni hɔ. So to the Gen Zs no deɛ, ɔmo paa ne hwan na di adwuma no bɛbrɛ yi? Na yɛn nso nko ara ne movement to political party a yɛn maa plan already bi. GTP. GTP, Ghana solutions ni nyinaa yɛ dɛn ɛwɔ mu. Yɛpɛ sɛ yɛ turn Ghana into an enterprise economy a ankorakora dwumadie no ɛna create nnwuma bebree, sɛ baabi a mowɔ yi, ɛnyɛ public sector, ɛyɛ private sector. Nnipa no nya initiative na ɔbɛyɛyɛ no afa nipa. Eti sɛ wotumi empower wɔn, woma interest rate yi ɛso ti sɛ twi, woma o currency stabilize, ɛto a yɛtuatua no by heart ɛkɔ fam, sika wia tenten no a metie Public Accounts Committee, hwɛ ECG na wɔn san so te wɔn hyehyɛ spectacle. Where are the people who have stolen our money? Na adɔpɛ yi, look, bosome ba bɛso tɛkyɛ ba na wagye salary o, mi wa wɔwia wɔ man no sika ebetu. Ɛyɛ mi dɛ sɛ na woka 97 foɔ yɛ project, ɛyɛ yɛ bɔ ka 1.5 million Ghana cedis. Ɛna yɛde si two unit, two bedroom, four unit apartment. Can you imagine the allegation yɛde ato Gift Oware so sɛ 38 million divide that by 1.5? Ebitumi esi bebree. Meanwhile, National Service wɔn nko, according to the forensic audit no, yɛsi ewia yɛ 2.4 billion o. Anɔpɛ mi yɛ mathematics, ebetumi esi deɛ yɛyɛ no nko a 1,633. Hey. Na hwɛ secondary schools dodoɔ a ɛwɔ kurom a a atikyafoɔ nni accommodation a wonya wɔn wɔ campuses no a wɔn bɛboa enforce discipline. Yɛn yɛwɔ private college a na O square wɔ hɔ no, he made sure sɛ ne yɛ discipline. Ɛnɛ atikyafoɔ no ara dodoɔ no ate outside, nti ɛbɛyɛ dɛ na nkwadaa no ayɛ discipline. That is the extent of ɛyi a yɛreka. Eti mmabunu no yɛtumi protect yɛ public person a ɛbɛbie nnwuma ama wɔn. Gen Z ɔmfa ho, deɛ onim ara sɛ wɔadidi. Ɔbɛto aba ama wo. Ɛno na yɛn yɛreka ho asɛm. Yɛse yɛn diversify the base of the economy. Ne nyinaa wɔ GTP no mu. Na deɛ ɛdɛ ne sɛ yɛbaeɛ no, ae, Owura Mahama baeɛ no ara ana yɛn yɛkɔ hande kɔpem maa no. Because yɛn deɛ, yɛka sɛ United Party a, yɛse Ghana first. Right. Tie mfa biribiara nkame ɔman no. Yɛde akɔma no sɛ ɔnhwɛ mu, ɔnte biribi ase a yɛwɔ hɔ, yɛnkyerɛ no na ɔmbuild ɔman because yɛmpɛ sɛ yɛbɛtake over ɔman a akɔ akɔhyɛ amena donkodonkom te sɛ deɛ Owura Akufo-Addo ne Bawumia gyae akyire no. That is what we are talking about. Na yɛatena ho ara gold, cocoa, gold, cocoa. Abere a yɛwɔ other cash crops a yɛbɛtumi adevelop, abere a pharmaceutical industry senior, ɛhɔ nko ara sika a yɛresɛe wɔ hɔ no ɛnyɛ ade ketewa. Automobile, sɛ ɛno deɛ wonim sɛ ɔde policy no baeɛ a yɛstarte hyɛhyɛ car so a. Ɛno nti ɛba amammuo ne adwene a yɛmfa mmu ɔman a, Mehaahaa m'ani a Ghana ha sisiɛ yi there is nobody apart from Alan. Okay, nti nti yɛnhwɛ wei. 10 months ɛwɔ Yewura John Mahama amamuom. Yes. Ne deɛn na wayɛ adeɛ, deɛn na ɔnyɛ adeɛ? Me feel sɛ wode n'amamuo no kɔtoto Akufo-Addo ho deɛ, wobɛka sɛ ɔyɛ saint. Maka sɛ. Hey. Oh yes. Me maka sɛ Ghanafoɔ no yɛnyi Owura Akufo-Addo amamuo no mfiri yabakɔsɛm mu. Oh senior. Because so kae bi a reba ho. I'm telling you. Yɛnyi sɛn? Yɛnyi yɛ yɛ yɛma yɛ wura mfiri sɛ President na wadi 8 years. Yɛnyi mfiri yamamuo mu. Akufo-Addo from 2017 2020 yɛnyi mfiri. It was total waste of our time. Ah, sɛ sɛ. Ah, na obi meba gyegye me toɔ wo toɔ hwɛ nsuo yi a mode ama mi menom gua watua toɔ. Na yɛaboaboa sika nyinaa no de ama wo na wo so wo ne Nyame kɔ apam bi sɛ wode me me sika akɔ akɔtu amena. $97 million na ɔde akɔtu amena. Ɛna ɔkɔ regya saa amena no da hɔ ɛna papa no sɔre a every month ɔgye salary firi ɔman no kyɛ sɛ kurom akora no yɛbɔ nkɔfoɔ aba so sɛ ɔma bɛ abɛ mismanage the economy. Nti ɔmampanin no a watu amena no bosome ne asa atua ne ka ne asa ama no state security ne asa atɔ fuel ama no, yɛama no garden boy, yɛama no aid na wei ɛdeɛ ne bɛ ɛbɛ ma obi. Meanwhile, the current president is travelling 22 hours to Japan. And guess what? Okodu Japan no, wɔde company ɛfrɛ no Digas akɔyɛ nhyehyɛeɛ a Digas de sɛ for 4 years na ɔbɛbrɛ sɛ $100 million, meaning sɛ saa sika no a ɔno ɛretu kɔ akɔpɛ no na ebi wɔ kurom a ɔnyɔnkɔ de atu amena. Ɛyɛ Nana Akufo. Ɛyɛ Nana Akufo do. So why do you expect me sɛ me meka sɛ yɛnyi na mamuo no yɛmmɛ yɛ wura mfi a meyɛ wrong? Ɛsiane sɛ woamma wura mfi a wakoma wobɛnya heart attack. Sɛ wayɛ de ɔnyɛ free senior high school, one Free district one Free factory, one village one dam, one roads district one district one factory. Yɛnkɔ ɔtan ɔtan huna ni aduro. NPP manifesto on trade, ɛyɛ Owura Alan Kyerematen na ɛtwerɛ ne nyinaa. Ana ɔde hyɛ mu sɛ yɛbɛyɛ one district one factory. Ɛno nti aban no party no wini abatoɔ no, the presumption was that mo ba mbɛn aba abɛyɛ saa adeɛ no. Ɔmo firi sɛ Owura Alan Kyerematen yɛ saa nneɛma no a one ɛbɛma agye din. Ɛno nti no ɔkɔ contest bi a internal yɛ ɔbɛ point to industries ne yɛ waboa nkorankorɛ. Ɔmo ba ya na president firi no ɔkɔte secretariat na ɔde Gift Ɔhene Konadu kɔtena no. Oyi firi Alan ase o, obi a ɔno no enya vision no a wɔde yɛ no, oyi firi n'ase ɔde kɔma Gift Ɔhene Konadu. Ana ala ne ɔmo ɛtwe saa for one year. Me se me metwerɛ me proposal na me se ba bɛyɛ boat and knot ɛwɔ Kumasi a me kɔ kɔduru maame o na ɔnkyerɛ me nkɔfoɔ proposals ɔmo de aba anyɛ boat float a ɛyɛ plantain chips na sɛ hɛ maame wo tia party akɔ promise Ghanafoɔ sɛ ɔmo de industries ba a me ba yɛ 20 proposals ɛwɔ a boat float, plantain chips, boat float na wɔn bɛtwa keka kyerɛ Ghanafoɔ. Ɔmo hu sɛ apaska a aban n'anim bɛgu ase no ansa na ɔmo san de akɔ akɔma Owura Alan Kyerematen na ɔmo de kɔma ano a na ɔmo ahyɛ da ama no budgetary allocation of less than 400 million cedis. Na ɔmo atam in the same vein no more than 2 billion Ghana cedis ɛde akɔma vice president adan a ɔde policy bi aba yɛfrɛ no NABCO. NABCO ne deɛ a obi akɔ tertiary institution, wɔwie university, wɔwie polytechnic, ne maame atua hostel fee aboɔden sei. Wɔn deɛ, ɔntumi nyɛ adwuma biara. Adwuma a ɔbɛyɛ ara ne sɛ yɛbɛsomasoma wɔ public institutions. Bosome so a, ne yɛtua wo 700 cedis. Is that the way we run the country? Abira saa sika no, wode kɔma the Trade and Industry Ministry ama ɛma no de yɛ the 1D 1F ɛhyɛ mu kɛnɛ a, ɛnka ankorankora dwumadie no ɛbɛtumi akɔ asɛse sika a ne nsi ho wɔ fam na ɔmɔtumi de abie ɔmo nnwuma mu, na saa nnwuma no aba abɛfa the very graduates a na yɛyɛ yi no. Wanyɛ ne saa. Ɛno nti ɛno ɛna ɛma no yɛ saa. But even with that limited budgetary allocation of less than 400 million no, Owura Alan Kyerematen, because of the credibility ne to banks no ɛboa no de 3 billion Ghana cedis kan no ho a, ansa na wɔfiri wɔn mo abɛn ne mu no, na wɔatumi aboa ma wɔn ayɛ 296 factories at various stages of completion. That is the man we are talking about. Na yɛbɛtena ha no mu a, na saa ɛyifoɔ yi wɔn mu a ɛmpɛ sɛ wɔn bɛhu n'anim no, wɔn bɛ sɛ wɔn to se no. Ɛno nti Alan ɛne the credibility ɛne why a wafiri mu a yɛyɛ party ni deɛ, it is not in doubt. Senior, it's not in doubt. Biribiara da n'akwan bɔkɔɔ. Biribiara bɛtumi ayɛ yie. Ɛbɛ ɛno tí a mo asante ma mabɛdi meba ha no mu fiara, yɛakɔ five regions a yɛakɔ inaugurate regional executives. Me saa abere a metie yi, me general secretary so te ɔyerepa a yɛbom yɛ inaugurate ɔmo so baakɔ yɛ constituency no deɛ, a na nkɔfoɔ ɛka ne sɛ parties na ayɛ ana ɛba no ahoɔden ni so a. Yes, because ɔmo ba obi wɔn mu a ɔpɛ sɛ yehu no wɔ ballot so kɛkɛ, ɔmpɛ sɛ ɔbɛ make impact bi. But I can assure you, senior, sɛ a year by now wobɛhu the UP ɛwɔ every constituency in this country with our constituency executives and polling station executives. Ɛnna sɛ mayɛ ready. Yɛ meka sɛ yɛ inaugurate Ashanti Region, yɛ inaugurate regional executives. Oh. Owura Amu a ɛna yɛ regional chairman. Ah. So ɔtuma aseɛ. Every position is in place a ɔmo nso ebe move in akɔ akɔyɛ dɛ akɔ tete abiebie the various constituencies no, na constituencies nso akɔ akɔyɛ electoral areas. Yɛn yɛ fɛ wɔn community heads, our leaders, na ɔmo nso akɔ akɔyɛ the cell leaders. Yɛn ne polling station for yɛ from the cell leaders. Ɛno nti no, mmabunu dodoɔ no a mo frɛ fam ne eyi na ɛnɛ party na aba abɛduru mo ho na no, it is no more fanfare sɛ yɛ wo me with NDC mogya anaasɛ NPP mogya. Obi enu ne mogya yɛ NPP mogya NPP. The what matters ne yɛ bread and butter. Ɛkɔm. Yɛsɛ deɛ mopɛ sɛ moyɛ ne yɛ akranteɛ ne ne ma yɛdwira gu aa sɛde bɛyɛ NPP bɛba, ɛna moatumi achieve nso, nti ɛnyɛ yi. Daabi, yɛde pɛ sɛ yɛbɛbu ɔmo ani ebu ne yie, na deɛ ayɛ de sɛ yɛde yɛpɛ sɛ yɛyɛ the one of the duopolies. Yɛn na nkɔfoɔ frɛ third force, I don't believe in that. Ɛnyɛ saa ne yɛgyina. Yɛne one of the duopolies na ɔsɛ ɔtɔ fam ne ɛbɛhyɛ wo, because ansa ne yɛbɛtumi aba abɛn mu no, ɛwɔ sɛ ɔmo ɛbɛn anim baako tɔ fam wei bɔne anase deɛ abɛn ne waka so wɔ defense abira deɛ ɔdi first ɔnfeli. Nti among NDC ne NPP no, UP mo de mo ho sisi a, wɔn na mo soso mo tumi atu mu? Oh, so far deɛ, esan sɛ dodoɔ naa firi yɛn ni afa no, yɛfiri the NPP baa no, the obvious conclusion is the first casualty will be the NPP. Ɛnyɛ party no koraa yɛ awɛ na sɛ ɔmo a aban a ɔmo kɔ akɔto 31st yi, ɔmo ana aba abɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wei bɔ ne ni, ebi de yɛ 16, ebi de yɛ 20, ebi yɛ 30. Ɔmo ka bɔne no koraa nso ha o, na nsɛ deɛ ɔmo de abɛm koraa si deɛ ɛyɛ nwanwa no sɛ ɔmo sa aka obiara health status akyerɛ. Wei sɛ Kennedy wabɔ dam, wei sɛ Bawumia autism, wei sɛ wei. Na enti Ghanafoɔ no mu wie a, na mo aba abɛka kyerɛ sɛ between the mad person and the autistic person, yɛnkɔ yi baako mɛdi anim. That is not possible. Ɛne nti ɔmo abreak ne yɛn nso afiri mu a yɛde saa sunsum no afiri mu a, dodoɔ no atwɛn sɛ ɔmo abɛka yɛn ho. Party no ɛwɔ hɔ no, Owura Alan Kyerematen adɔfo ɛwɔ mu no nyɛ nipa ketewa, ɛna ɔmo nyɛ nim light no. Ebi wɔ wɔtwɛn sɛ 31st ɔmo bɛma adamudeɛ bi sɛ gya ɔmo kɔ ɛyi a election a delegates yi ɔmo sisɛ sika ma ɔmo sisɛ wie na ɔmo to 31st yi a yɛ ɔmo to agu. Ɔmo nyinaa ɛɛba kronkron no mu. UP no ɛbɛgye ɔmo fɛ so. Yɛn yɛ nsɛm, yɛ centrist party. Yɛ political philosophy no yɛ centrism, sɛ yɛgye papa bi a ɛwɔ political party bi mu wɔ Ghana ha na yɛne mu ayɛ adwuma nti obiara yɛbaa yɛn sɛ mommra. Yɛn nso yɛde nyɛ sikasɛm. Ɔde sikasɛm bɛyɛ party ho a, yɛbɛpam ho. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ parliamentary candidate, asɛse ho a wowɔ suahunu bi, nimdeɛ a wobɛtumi de ayɛ adwuma boa Ghana, that is the foremost consideration. Deɛ aka ne sɛ party no yɛne yɛbɛso asene na watumi akɔ contest. Ɛno nti no, nnipa dodoɔ a ɛfrɛ koraa sɛ 2028 wɔn bɛ contest on our ticket as parliamentary candidates no, senior, ɛdu twam. Ɛdɔɔso. Na deɛ ɛdɛ ne sɛ even sitting MPs sisi a, sitting MPs from both parties o, wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn hwɛ wɔn primaries. So ɔmo kɔ dɔm kɔ mafia ɔmo a, nti yɛne no yɛne yɛnka yɛnkasa o, yɛte hɔ, yɛate de ɔmo bɛba ne Because adwom. I'm thinking sɛ anyɛ biara no, undoubtedly Alan ne strength baako yɛ Ashanti Region. Nti sɛ yɛnya United Party foɔ a ɔmo gyina na motumi push ɔmo yere ɔmo ho bi a, ɛkyerɛ sɛ NPP foɔ seat mu sɛ edwiri bi agu. Yɛbɛgye bebree no a, in fact, current sitting members of parliament ɛwɔ NPP dodoɔ na ɛbɛtumi akɔ back to parliament no, they can only do so on the ticket of the UP, because party ni nie nyam wɔ Asante mantam bio. Ɛnɛ for the first time, NPP ne hyɛ NPP atadeɛ odu baabi a na wɔyi asie. Saa. Ɛy, na deɛ yɛkɛn 2.2 2.4 billion na NABCO abɛka ho, na ECG abɛka ho, na yɛfrɛ sɛ SML abɛka ho, na PDS abɛka ho, kyɛ sɛ baabi a yɛ korɔno ne korɔno ne korɔno. Meanwhile, na partyfoɔ yi sɛ ɔmo frɛ saa nkurɔfoɔ yi a, deɛ ɔmo kaa ne sɛ dabi dabi, ɛbɛyɛ yie, sɛ dabi dabi ɛbɛyɛ yie na mo yɛ yie, ɔmo bɔtɔm nti ɔmo ne ɔmo to nkwanta a ɔmo apae. Nti UP na yɛ ɔmo akɔnɔ ama ɔmo nyinaa ɛba. Deɛ na ɔmo suro ne sɛ nti UP yi ɛbɛyɛ yie. Yɛastart a yɛ inaugurate yɛ executives a, very soon wobɛhu yɛ regional office, wobɛhu yɛ constituency office, ayɛ Ofori Kurom constituency hɔ, ɛnkyɛ koraa wobɛhu yɛ office wɔ ha. Ɛne constituency executives no, ɔmo ahu sɛ we have come and we mean business, na yɛne ɔmo yɛbɛkɔ no pɛpɛpɛpɛ. As for Greater Accra koraa deɛ, ɛyɛ no, ɛyɛ no brainer. Nipa dodoɔ a nkra wɔn agye ato mu a wɔn retwɛn no, ɛnyɛ asɛm ketewa, because you see, Ghanafoɔ no abrɛ ɛne bɔhyɛ hunu a yɛhyɛ a yɛnni soɔ. Bɔhyɛ hunu no dɔɔso, yɛka ne yɛka de bia. Sɛ obi nso bɛka sɛ the same bɔhyɛ yi na Alan nso ka saa bɔhyɛ no ho. Fantastic. Na ɔka ho. Nsɛmɔne nti na ɛkyɛ din. Ɔka ho. Nsɛmɔne nti na ɛkyɛ din. Ɔcampaigni yɛ. Yes, because ɔcampaigni based on ɔno deɛ ɔtwerɛ wɔ the trade yɛfrɛ sɛ manifesto, trade policy ɛne wɔ mu sɛ me ba a mɛyɛ ABCD. Ɔbaa yɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔde Africa Continental Free Trade bɛba, wɔyɛ ya wɔamfa mmerɛ ho. Ɛnɛ ne headquarters ɛwɔ Accra sɛ nka ɛbɛdi ɛho dwa. Ɔka kyerɛ sɛ ɔde automotive development policy bɛba ama yɛ assemble cars na yɛayɛ vehicle parts koraa wɔ kurom, because ɔhwɛ yɛ import bills a, afe bia yɛkra cars ne de parts close to $2 billion bɛ kurom a, ɛno ka ho bi ne yɛ cedi no ɛnyina so. Ana Ghana yɛ ɔman a ɛnyɛ sɛ yɛnyɛ cars wɔ ha da o, ne yɛtɔn cars, enti nyɛ adeɛ bi a ɛyɛ novelty bia. Ɔyɛ ɛyɛ ɔba yɛ ɔno atena no to so, wama obi a meyɛ sika o, ɛtwerɛ policy no ama six leading automobile companies a, senior, ɛnɛ ɔmo assemble vehicles. Ɛnɛ Toyota Hilux bi a wobɛhu bia no, yɛyɛ no wɔ Ghana, yɛ assemble wɔ Ghana ha. Volkswagen a wobɛhu bia, yɛyɛ no wɔ ha. Peugeot bi a wobɛhu bia, yɛyɛ no wɔ ha. Ɛno ti saa nipa no ɔka sɛ ɔbɛyɛ biribi a ɔyɛ, ɔna ma ne yɛda ɔma yɛhyɛ wa Friday wɔ yi bi. First part adeɛ ne yɛyɛ yi, ɛyɛ baggy baggy o, wo jeans no ne wɔayi wo kyɛ ntaa wɔ ha, wonyɛ guy, but ohun sɛ no ɛmmoa yɛ akoso mo textile ne yɛyi no, nti ɔmo yɛ change yi no a yɛbɛyɛ na yi. Look, ɔyɛ palm before sɛ NPP bɛfi aban mu 20 2008 a, na ɔyɛ trade minister no, na ɔmo atu ho anamɔ de nursery ne biribiara, Israeli technology a na yɛba bɛduadua no Ghana ha, because ɛyɛ Ghana na Malaysiafoɔ bɛfa abɛ a ɛnɛ ɔmo nya $20 billion every year firim. Ɛgya ne na yɛne a ɔmo bɛfa abɛ no wɔ ha ne yɛkyerɛ ɔmo ha a yɛdua no, yɛdeɛ yɛntumi nya saa sika botene ne mfirim. Meanwhile, yɛde ani akɔsi cocoa ne gold nso a, cocoa nso afe bi edumi nfa more than 2 billion brɛ. Meanwhile, obi te Malaysia onya 20 billion firi abɛ mu. Malaysia nso a ɔnim wɔ no, ɛyɛ Islamic country, nti ɔmu ntwa bi fa ne sɛ yɛdeɛ yi a yɛsɛ twa bi ka ho yi na yɛyɛ nneɛma a ɔmo yɛ na yɛsan so de nsa yi ka ho a, sika bebree. Sika bebree, ohia bɛn ne bɛba? Na ɛnyɛ numdwa. Ɛnyɛ no yɛate dwa. abrɛw. Dabi dabi, ɛna meka kyerɛ sɛ deɛ ɔbɛka biara no, ɔka kyerɛ sɛ agoa ɛnyɛ wɔ no no daroma na Ghanafoɔ koraa pam adeɛ ɔmo mfa nkɔ amanɔne. Ɔbaa na ɔbɛhyɛ mu kɛna nti kɔ industrial area na afei textile factories a aspring up, ɔmo de kɔ amanɔne, America dwa so ɛkɔgye sika ba no na ɛdu twam koraa. Na meka sɛ one district one factory so ɔmo tie no a, because ɔstarte yɛ a yɛde maa no mfie kakraa bi no, ɔmo a ɔmo yɛ wokɔ Tɛkyima wankyi hɔ na wadidi lemon ɛ ɛ ɛ ɛ yɛfrɛ no sɛ factory ɛne rice mill ne ɛyi nea ɔyɛ ne nyinaa, but ɔtan hunu nti no yɛ mma no koraa mma enyam yaka sɛ Alan ɛyɛ dɛ ɛyɛ. Ɛne nti woma no kwan a na ɔno abɛkuta tumi no a, I'm telling you sɛ yɛnya political independence, but yɛ bottom independence yɛnya. Alan is the one that will bring you the bottom independence. Now we can only do so through a modern party a yɛfrɛ no UP. Yɛne ɛwɔ mu nyinaa, hwɛ the credibility of the people leading the party. Yɛne yɛ interim national chairman ɔyɛ Boniface. Sini abɛn mike no. Sɛ ɔte aseɛ sɛ si a ɔkɔ NPP mu a, Buga ne ɔmo chairman. Nti wo deɛ compare Boniface ɛne Buga na fa to Asiedu Nketia ho, you will see where the battle lies. Yɛ interim general secretary ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ yɛ Aboabi Asamoah. His pedigree in Ghana's politics, ɔnyɛ akwadaa. Na deɛ fa toto yɛ nua kumaa Kodua ho. JFK. JFK. Na akɔ NDC mu nso a, Fifi Kwetey. It tells you something say we mean business. Na it cuts across the regional executives a yɛyie, because yɛ interim regional chairman yɛfrɛ no sɛ Bisamoa. Ashanti regional mo chairman ɛyɛ hwan? Wontumi ɛne ɛyɛ senior wontumi ɔne Bisamoa ɛbɛyɛ de gate to gate. So yɛyɛ so focus. Meba yi, yɛkuta yɛ constitution, yɛnni agorɔ. Already yɛ blueprint no ɛne GTP a ɔyɛ awɛ ɛno nso da ha. Me dare any political party a ɛwɔ kurom ha sɛ ɔmmɛkyerɛ wɔn plan. What they have been doing over the years ɛne sɛ wɔn de adeɛ yɛfrɛ no manifesto ɛna ɛba. Manifesto nso deɛ, ɛyɛ set of promises, ɛnkyerɛ wo kwan no. Yɛn yɛka kyerɛ wo sɛ yɛbɛte inflation so a, senior, yɛkyerɛ wo steps. Ɛno na ɛwɔ GTP no. Ekura mi deɛ, mbɛtwi ama no atete ɔho. Nti biribi ada n'akwan mu ne n'akwan mu, ɛnyɛ kasa kɛkɛ. Yɛwɔ what it takes. Sɛnea John Mahama ba yɛ ɔmo ɔbesia, but ɔman no ɔgɔvin. In fact, Acheampong ebedi yɛ so, ɔno koraa na ne yɛ sɛ ɔkɔ business school Osuaduro a yɛdeɛ ɛne namafoɔ sɛ ɔbakɔ Yale, Harvard. Acheampong ammɔ besia wɔ baabi a ɛsa koraa ka kyerɛ aborɔfo no sɛ wɔntua kila ntua no certificate. Acheampong time o, ama aborɔfo no sɛ wontua deɛ a, ɛne yɛn nso yɛne wo nni dwa. Ɛhɔ na ɔstart deɛ Operation Feed Yourself. Wɔno na tumi yɛ state housing ma yɛwokɔ Dansoma ne ayi a, you see. Nti yɛwɔ solutions ne nyinaa yɛ dɛ ɛwɔ kurom a. What is lacking, senior, ɛyɛ leadership. Ade sɛ John Mahama on provide leadership. So far sɛ ɔbaa yɛ 10 months ni, ɛna meka sɛ ɔde ne toto yɛfrɛ no sɛ Owura Akufo Addo ho deɛ a, ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔyɛ saint, because after all, dollar yi a na anwene ne si sɛ ɔbaa yɛ wa stabilize no. Owuta ɔkwadu ano ɔyɛ ne mirika. By the 1st of November, ɔmo sɛ fuel so baa bɛyɛ dɛ ɛbɛte, because there is a correlation between fuel prices and exchange rate. Anamibua to wa stabilize the exchange rate ni deɛ, fuel boɔ bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ Ɔmo so. Sɛ Nana Akufo Addo a woka n'asɛm ne nhyehyɛeɛ ɛna ɔmo benefit. Nana Akufo Addo ne nhyehyɛeɛ ne sɛ okotu amena, ɛno no ɛbɛ ɛbenefit wɔn. Ɛna aboa ma nti ɛnti saa John Mahama nyɛ hwee. Nhyehyɛeɛ akorɔ no yɛ ɛnɛ public accounts ministers ne obiara yɛka sɛ ɔma wia sika yi. Hwɛ deɛ health yi a Ade obi awia yi sika. Oh, ɔma wia. Attorney General akɔ court a esi saa deɛ na ɔnka sɛ allege. I don't believe in that. Opa akɔkan Hanan deɛ no, Attorney General asɛm a Kwadu a ɔrebɔ on behalf of the state, and Attorney General ɔna ɔrepresent yi o, wɔse Hanan wɔwia yɛ na meme bɛtena ɔsɛ allege sɛ wokɔ no so wɔawia yɛ a, nipa a ɔne ne wɔ bi ka yɛ han Attorney General, because meme te me baabi ana so ayɛ dɛ wɔawia me, and I believe the Attorney General sɛ ɔma wia yɛ. Saa. Of course, and you know, yakɔbɔ besia. That does it not strike you, eh, senior, sɛ yɛwɔ finance minister, former finance minister Ken Ofori-Atta a wabɛdi anim a sɛ wo deɛ wakɔtu Bible quotation yɛ ade ama yɛ ahyɛ white shirt abodɛ w'anim aka kyerɛ sɛ wo deɛ wo na woyɛ kronkron kronkron ma Awurade, na wowie wɔ memu a wɔdwane afiri ɔman mu, wɔwie yɛ nkɔ bɛdwane. Ɔyare. Wɔyare ha deɛ, ɛna no wɔnam street of Washington kyele ɔdi France ne Washington akɔneaba ani wafa yɛ sika. Ɔsɛ ɔyare. Ɔnyare, ɛntoro na ɔdie. The first time ka sɛ afei nyɛ ɔbɛka sɛ by 5th of May 2025 ɔbɛba, yɛwɔ October, ɔmaae, na kyerɛ sɛ wagye atom sɛ wawia yɛ sika. Yɛno yɛbɛtena ha na yɛbɛka no sɛ it is alleged, aberɛ a menu mmienu yɛ aware sɛ ɔkɔbɔɔ besia $13.5 billion. Accra to Kumase kwan nyɛ, Accra to Takoradi nyɛ, Accra to Ho nyɛ, Accra to Koforidua nyɛ. Yɛ look, it took ɔhene kɛseɛ otumfoɔ sɛ ɔbɛyɛ lalaso lala na aban hospital ɛnyɛ ɔnwanwa. Aban hospital a sika no yɛmfa nkɔ manhyia no, ɔne mmom kɔ srɛsrɛ sɛ yɛmfa nkɔyɛ hospital no yie. That was an indictment sɛ aban wogye me toɔ hospital n'ankasa so yɛkɔ a yɛmfa nkyɛeɛ, yɛgye yɛ sika, na nso yɛpɛ sika kɔyɛ renovation a, gye sɛ ɔhempɔn a yɛmfa yɛtoɔ ma no ɛbɛgyina bɛdwam sɛ ɔgyegye toɔ de akɔ akɔyɛ. That was it. Na yɛnya aban mu nipa a ɔmo na ɔsɛ ɔmo de policy direction ba na ɔmo nso contribute towards it sɛ, ah, ɛkuro nyɛ serious sɛ ɔte aseɛ. Ɛno ti biribi adi adeɛ ansɛ sɛ Owura Akufo Addo deɛ, ɔsɛ nkogya public appearance koraa na yɛhwɛ sɛneɛ yɛde bɛyɛ wɔn. Nti ma John Mahama, me deɛ maka kyerɛ ɔne ne NDC ne sɛ yɛn yɛ Ghanafoɔ deɛ, yɛbɛba ne new standard. Okay, standard ni hɔ. Standard ni hɔ ah, na ɔbaa yɛ no, ɔno ara ne nkɔɔfoɔ, ɔno ara ne minister Frimpong Boateng twerɛ report sɛ n'aban mufoɔ nyinaa no, dodoɔ naa no ɔmo yɛ dɛ ɛyɛ galamsey, ɔmo na ɛyɛ kingpins. Ɔkɔ ya no kɔgyina nipa mu sɛ Akonta Mining is not involved in any galamsey. Wei kura wei wia wei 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 yɛde ka asɛm. Ɛno nti yɛn ne standard yɛde ma Owura Mahama no sɛ ɔmmake sure sɛ inflation bɛyɛ under 10%, policy rate no bɛba under 10%, na korɔno no yɛate so, na ɔmfa sika no a besia no koraa de wɔnya sika no awowawa, ɔntighten saa state institutions ɔmo internal controls no, yɛbɛnya sika ma ɔno ɔmfa develop sɛnea ɛbɛda the United Party ba a amamu no ɛnso yɛbɛtoa so. John Mahama nyɛ adwuma ɛntwɛn mu. Yes, sɛ adeɛ no ɛyɛ the battle of the Johns. Ɛno nti Jerry John Rawlings ɛna di nkan, ana ofiri hɔ no ogya maa John ma John Kufuor, ana John no firi hɔ no ogya maa John Mills, ana John Mills firi hɔ ogya maa John Mahama, ana Ghanafoɔ papa yi bɛsu gu yɛ so, ana mungya John nsɛm no, mungya John nsɛm ɔno yɛ mistake, yɛkɔ gya ma Akufo Addo ana akotu amena ti nana no bɛn mu no mistake ba na Ghanafoɔ no akɔrɛte wɔn sɛ no, let's revert back to the Johns. Ana akɔfo ama John Mahama. How about Bawumia? Ɔnka ho koraa o, nanafoɔ dwane na Bawumia. Ɛno nti yɛsa akɔ the John line na aka last John aka mu. Nanafoɔ. John no aka John Alan Kyerematen, ɔno na ɛbɛ mu a yɛde bɛwie bɛsisi nea mommoa na boso na nhyira deɛ. Kennedy Agyapong sɛ Kennedy Agyapong nyɛ prepared for presidency. Oh. Ɔnyɛ prepared. Let me tell you something. Kennedy Agyapong nyɛ prepared. Presidency oh, no senior. Presidency no ho. You see, I keep telling people say ɛyɛ nipa abrabɔ ne yɛka ho asɛm o. At what time wo nyini nyinaa, at what point in time na ho sɛ Kennedy sɛ ɔbɛyɛ president? O deɛ mo be frank with me. Last year. Look, one of the nemesis of Owura Alan Kyerematen ɛyɛ Kennedy. People don't know. How? Yɛn ani abere a yɛnim sɛ establishment ni nyinaa no ɛyɛ against Alan Kyerematen a yɛsɛ fine, mo deɛ momfa top hɔ, yɛaba grassroot a yɛyɛ yɛ yɛyɛ adeɛ bi a yɛfrɛ no adudu so work a NPP mu obiara ntumi nya bi da sɛ wohu saa work no. Saa time na Kennedy started skirmishes sɛ ɔmo hu sɛ ɔno na ba grassroot a obetumi aba abɛ destabilize Alan. Ana gidigidigidi ɔde yɛ dɛ ɛbɛm saa time nneɛma ne ɛnna ɔ complaining about nia nti a for the first time in the history of any political party internal election yɛnyɛ obi a wate anti-rigging, yɛfrɛ no sɛ committee ɔ mehu bi da kyɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ party na akorɔmfoɔ nkɔ gye bɛwia no, nti ɔno ɔka ho bi na ɔyɛ national security threat. Ɔsɛ baa na national security asate from koraa sɛ ɛdeɛ na wɔhu nti a wɔte anti-rigging machine. Ɛwɔ NPP. NPP no we didn't know because saa time no yɛde yɛ Owura Alan Kyerematen no, he was in the know na wɔnim, but obiara politics a yɛyɛ na Alan kɔ a sɛ ɛbɛ benefit me, so me, I have never trusted his idea of becoming the president. Ɛna no obi busa ne sɛ ɔba adeɛ first na ɔbɛyɛ, ɔse ɔbɛma yɛn nyinaa ato nwom "We are the world". Ɛno nti wɔn a edi anim nyinaa sɛ ayɛ fo. Ɛyɛ fo sɛ Oh, na hwan ne o kyɛnkyɛn bɛ ne o ba o mia yi toilet korɔ province wa bubulusi, up to now wɔn da so kyesi no common toilet wantumi anyɛ. NABCO foɔ yi a ɔkɔgye yɛ sika, maka sɛ the national security must investigate Owura Bawumia sɛ NABCO no, whether or not na otua nipa 100,000 car, because na nyɛ nokorɛ na wɔn tua nipa bɛyɛ sɛ 7,300 ma kaa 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 minim deɛ wɔn yɛ wɔ hɔ. Na hwɛ national service koraa na wɔn twa gu mu 60,000 na NABCO ana regulation bi ɛni ho na obi bɛka kyerɛ sɛ na otua nipa 100,000 car waa o deɛ yɛ one plus one. Senior, ɛwɔ 2 minutes. Dɛn na ɛwɔ sɛ John Mahama yɛ? Dɛn na ɛwɔ sɛ NPP foɔ a wɔn yɛ ɔyɛ? Dɛn na ɛwɔ sɛ mo nso korakora mo yɛ? Deɛ John Mahama ɔsɔ yɛ nyinaa sɛ yɛde Ghana tumi no ahyɛ ne sa. Ɛyɛ me interest sɛ John Mahama ɔbɛ succeed because sisi a no ɔno no me na me metoɔ no ɔde yɛ Ghana no yi. Ɛno nti sɛ maamoa no biribi kɔ bɔne na manka nkyerɛ no a na mempɛ Ghana. Ɛnyɛ John Mahama sɛ ɔne ɔbɛgye ne salary. Ɛno nti no yɛbɛsrɛ sɛ ɔno nso yɛka bɔne no kyerɛ no a na wayɛ dɛ watie mu na wayɛ ne yie. Me expect sɛ ɛnkyɛ korɔ sɛ ɔyɛ reshuffle. Nkɔfoɔ no bi a wɔyɛ ministers a they have to go home. Wobaeɛ at least wa consider wɔn one year deɛ ɛbɛyɛ a na ayɛ yi na wɔn nkɔ fie na ɔmfa experience hands. Me de bia me se wɔn mo ebɛtumi ayɛ adwuma nko ara sɛ nipa no wɔ CPP mu na obɛtumi ayɛ adwuma, fa no bɛhyɛm na ɔnyɛ adwuma no. Ɛyɛ Ghana ne yɛyɛ de yɛkyekyere to the NPP ne deɛ. Unfortunately, the New Patriotic Party na mo nyinaa mo de mo ho kɔdɔm yɛ no, ɔma bɛyɛ the Nana People's Party. Ɛno nti mo a mo sign on to the New Patriotic Party a na mo sɛ mo funum a ɔyɛ UP no senior universal set wɔ a sɛ subset kɔhyɛ n'ase, mo sɛ mo tradition ɛyɛ UP. UP no so na ɛyɛ universal set, ana mo ma bɛyɛ NPP abɛyɛ subset. Na ɛnɛ UP no aba, wote hɔ yɛ de, especially abere obi atumi afa kɔti kwan so adane na bɛyɛ Nana People's Party. Ti yɛfrɛ mu, yɛne mu rank and file ne ne ntɔkwa, ɛyɛ greedyfoɔ bi a ɛwɔ soro kakraa bi no ɛne yɛyi wɔ firi. Nti mommra UP no mu na mommɛgye mo fa ahodie na yɛnkɔ yɛnim. Na to the UP members no so no, sɛnea yɛyɛ a yɛtwe yɛn ho firi ha no, nyɛ sɛ wobɛgye wɔ position na wode korɔ no sɛm aba mu, wode sikasɛm, wode ntorɔ ne dabraba. Yɛmpɛ ne saa. Yɛpɛ sɛ yɛbuild a modern party a ɛbɛ stand the test of time, a nkyirima bɛka sɛ there was a time a the misfortunes in the NPP no led to the formation of another party ɛbɛ abɛgye Ghana si hɔ. Sɛ Lee Kuan Yew bɛtumi ayɛ no Singapore a, na sɛ Xi bɛtumi ayɛ China a, na sɛ Maktoum bɛtumi ayɛ Dubai a, Alan can do it in Ghana, and Ghana will be a better place for us. Senior Solomon Owusu, Nyame nhyira wo, senior. Meda ase paa, senior. Meso meda ase paa. Meda nhyirafoɔ nyinaa nso ase sɛ moma me akwanya sɛ ɛyi mo ne few stations a moma kwan o ama ada ɛyi no ɛba ɛbɛkyɛnyi, because ma keka kyerɛ media houses no sɛ mo ama yɛ kwan, yɛn yɛ communicators, they are very sharp. Yɛbɛ boycott mu na yɛ concentrate wɔ ɔmo a ɛbɛmɛ yɛ kwan ko a, ɛsiane sɛ mohu sɛ topical issue bi aba a, mo no, as and when it doesn't work like mo na mo yɛ the reason why a NDC ne NPP ti mo ayɛ ɔmo dɛ. Ɛsiane sɛ ɔmo fi sɛ mo pɔ ɔmo kyɛw mi wɔn mo nfa content bi aba, ɛdeɛ content na ɔmo de ba korɔ no content yi. Ti yɛda Nhyira ɛne Multimedia ase sɛ de ɛda brɛ ne ɛbrɛ nyinaa no mo nso yɛ asene ne mo nyɛ mo platforms no nyinaa baako bi mo di ɛno na appropriate time we will discuss that and deal with it. Senior Solomon Owusu ɛyɛ communication director. Senior, twɛn kakra bi, twɛ picture bi wɔ ha. Ɛyɛ communication director for United Party Plus, UP Plus, ɛna ɔtee ne nka no. Yɛbɛda Top Tier Study Abroad Consult ase. Mo na mo train yɛ ama akɔ UK.